hwehwehwehwe mu tu bua obehu mahwehwe mu ene hana mabedu soro abɔfo bi ɔka akoma mayɛ mabɛhu hunu sɛ ɔbɔsɔ gyina so a woara bɛbɔ hu so ne kasa de yɛbrɛ Mesɔ ne nsa kyea no ane nsam mmrɛ menyɛ ne ntɛm mmɔmedin na mansɛ ne mmrɛ nsuɔso ɔwɔ mmrɛ menya me ho abokyerɛ ne fie nie menya na homa mfrɛfrɛ mena hwehwɛ into media memɔdeɛ ɛsukyerɛ didi hyɛ Kwabena waya meke tibisa so dobi dia ose me se enkwate bitune so na media akabi ye nwantiasie media wa me tiobati pega antibete tiobati pega antibete tiobati pega antibete tiobati Osi adeɛ dɛ nakoma so a ne sɛ ɔbɛtumi aboa baatan ofra ne nyoni die ɔhwɛ ne body so ɔsan hwɛ na didiem ɔsi ɔpɛ mu ka asedeɛ mpo na medie hyɛ me na menie mansa yɛ metie ebi ɛnra meda mɛda biem mama sɛm aka me kyim ti wɔte ase da bia yi ɛna memenim mekɔba ma ne ama busua di m'anim sɛ me na hwehwɛ into me bɛbɔ ɛsukyerɛ didi hyɛ Kwabena waya meke tibisa so dobi dia ose me se enkwate bitune so da media akabi ye nwantiasie ese me na hwehwɛ into me bɛbɔ ɛsukyerɛ didi hyɛ Kwabena waya meke tibisa so dobi dia ose me se enkwate bitune so da media Akabi ye nwantiasie edewa me tiobati pega